efre baby Adamanu Obuasi Adamanu ehono mu a ena omo awu aka amene ni mu anase de we ye nipa ba ko pe unse ono ane site no no ono na ye boss o galamsey site ho okay enti omo ko site o se omo ko hwe adwumefo na wo ho no aha enti omo ko ye na nkrofo ni oni nkrofo ye wo ho dada bi mu ye adwuma to ono nso o si amene ni mu hwade aba wo kofi afi omo hwe boss ya o mada omo bisa so na o ma no so me ba mo ntwen afi omo twen boss ne mada yanko hwe won somo boss na wo da mene mu a ana ne night tetete ho no o se trouser tuntum ana boot se no anti mibo mining peter omo ewura mu anase me omo wura pit ni makodi sika omo wura makodi sika na ono ana site wo ne dia ana okoye no wakuwa kamu so me enti Obuasi boys no na je say Anglo Good Asante site no na che so omo ko wuram no omo didim ana say we omo aside galamsey for omo galamsey different site omo site enti na me bo galamsey no sabi nim say yes ye jaitu share kofi yenye itu da o kan boys ape yenye itu ni nkodi de atefo wo join on Facebook page me wadwiri me na go bolo kana me nim say obolo na say we de they we ya manabro so there be kofi but me hwe na me hu say this is so dangerous say we get to that extent mama me Obuasi ye reporter na ye so mine no mo tu so mine say fie so hu omo tu awura mu ana hu say amene no mo se emu osinti ese no ka ho bi kura na eku akoa no say onya home ana minim se na sika na ese ho no se no pesu otua kopem se obetu ni nyina wo se yewu anu wayere no ho atua na se de na ya wo sika ye no na ehu pa kofinti we no ye be sore now de wanya abotre but yes sorry but me worry ne say over the years aban no eden hihye ya baso na small scale mining and I say galamsey tuo no kra no ye jai and but you continue to have saaniema we nyina ekoso ababia therefore manfo digalei na ensuo yiri fa homo and all these concerns egusua ekoso but this is a very serious one. Now watch this at your Facebook page Akoma 87.9 FM. It is so serious to the extent say now we share pit here at the hair. Then you ask yourself say inti nipa da sani assembly no omu tuwe ewura mu manfo obia ehu wo mo. Now we share pitting oko other areas a worker amansi area we nyina obema me sa recently how devastated that woman two mining no ni ase niema hodo a chese ekoso. You get it. The question is continuously egusua mikaise 3 days ago the same demonstrations are ekoso Obuasi nyina is as a result of say won mpanimfo ema won kwan ema won enye enkokotu galano and mia bebre egusu so reporter na ono echechire mu no say since dabe no mu no enra ya na omo ehu no kofi omo ye na wawu ehemu a police for kra aba ho omo beyi no enti on nkofo na call site on nkofo na ko ho a omo nyina ye so omo kohwe ade ho enti omo koye na se omo gusu aye adwuma enti ono ne de so onye adwuma enti wo si am no keke enti bibo we no omo fa ko from ho na worker mamesa back to the video anti we no omo fa di wura amana no wo from ho we no omo wura mu de ekọ amenanim na ya be tiri mu ho no okay mama ngeti nana ya hello nana ya bibi abako de I don't. Mami understanding. Me bo we area ben wo Obuasi na sa ayo se bi si. Adamanu no wo odu ani akire Kumasi no wabu ani kakra bi si Obuasi abu ani kakra bi na bi welcome to Obuasi a. Okay. If na ko akokari dance na we don ku so e ho na Adamanu kwan ba enti ya Obuasi a nisa
Abuasi ami. Eti nkyeremu ne say mamenti ase Owura mo nyi je be dia 9 ebi na ni je fe ne Kwame Balas na mo me dia wo ma no de ma no ne Kwame Bayi ndi oba Obuasi na ogba dodo na se de ne Kwame Balas na bo be don compare mu go adechi emira na je se emira himachi ya adechi ya no pana no ne wo mo no ye adwuma ekọ amana na so we no ye de wetu akoda do no a de dwabuo ndi agudiri fu ni bani bia na wo mo ko ne no no kwa na wase ho wo mo unje so wo mo amana no so ni ti na kwase ya no a ya wo mo nya mfra mo nya mfra ma no a ye ho no suri de de ti wo mo wo ti bia wo mo toatoa na wo mo de afidie sisu wo soro nti se afidie na bon fra ma famu a de kwasa ase na se na wo mo nya de ho wa ase na se ho na nti wo mo tiese wo mo pipe no wo mo de bo mframa no na sunato kakra ba wo nem se na ya himachi don kumu wa na ni bribria na ade nchi wo sa ni nkele wo mo ti wo mo sa na se ya no mo se hiti na ba na no odem e ti ka ba mi ensa no ka no de wo ye so bra kwa me ba ya nka me won kosoro na emuju a ya san asane so ono ka ti wo mo so wo ni kan no wo ba na nam se aduma no ka yo no ane bia na se de wo experience fa ni nkele wo mo ti na si ja no ti wo be du fie Kwame Balas beba Kwame beba Kwame na na wo mu ti no site wo ti wo mu du site wo mo sane wo wura ta na se Kwame ti nkeja da ta na sia wo no fia enya di wo ti wo mo eye de tie na committee for ba ho ni aboafo ba do wura ta na si yi no so mo di furo mo di do Obuasi government hospital di me doctor ti so firi mi kura sana wo mo de no ba de do if you are not doing na mi bo galamsey no mo da so atun wo Obuasi ho ana wo mo die no yen kan say I small scale mining even say small scale mining na ba wo mo ti ni Adamanu ni ada so ho no wo mo a efu obodi asa so na se de ebi da so ye no mo wo mo na nsuo ni die no kwanche nsuo mu die na no ntemba ho no die emu ja kaka no mo ekoda ade ne die ele kan say for pi no wo mo da so koda ade a wo mo da ade aduma de pi no agu so mo lebra ko bi ajiza amansie area hono ne Obuasi wona tefo mo hwe nsuo pa onipa dasani etwa so sanma cha say ya sa ni nyina and sani ama we nyina koso cha say eti police for ne anti galamsey operator mpanifo no mo nyina ewo he the day Brago Visa Obuasi Kania Nanka, your operation vanguard for Womo Atna, and that's one office, or has now we put on that operation hot for a bino. Is it because the only dealing to the Canano? Canano and Nanka, Womo Echo, na Womo, Womo, one and more springs, near the same said and to say, minimum. Is the one that you said, Womo, operation for 2 for woman and say maybe koso asia na wo mo ti wo na wo mo ma sabo so na wo so pa dem wa say ade no wo mo operation for 2 for ni wo mo pa ni ye wo mo ade excavator ye adwuma no na say no dan chance so a wo mo ade tototo esi ensuo eso na wo mo dadi ni bi ensuo na sia no mo twa bu na funi so na so na mo ensuo na funu wo mo na operation for 2 for no wo mo so na no dan bu be kaya your call to continue the machines be it one see no na na mo so ma ti for any the key no no one more was as na say that do you money there one no you better say one ni say that you mo sa is that say when you do come ya mo ka say one mo ni there ya mo intention one ni that no one mo there ya mo intention no one mo dey say that do to an ya no to for the intention you mo say that how mo say and so mo na be na ja mo bom ko ya omo ya na ni se de mu sa wo mo de mu akonya se buti ni ya sa na fia wo mo yi aduma men kan sa akufi wow so abusuafo ne wona wo ben papa yi wo matimi identify no in fact bi so ko Adamanu a konfo ho fa ni konfo ya na wo Adamanu ya Adamanu konfo ni ni po le ba ene Kwame Balas ya efiri ena Kwame Balas no Adamanu one year no enti ehon no tena ya du ba bia se no tuba Obuasi anso ya odia we mo Obuasi anso ya odia ehon no me wa tena bo ne bra
wɔne ne mma ne yere ɛtie yɛ ɔkura oni fie kura wo fie bɛyɛ mmienu a ha so nyɛ ɔde a wɔakye dɛ hɔ na wabɔ ne sisi ankasa ɔte mmom Obuasi ne bi hyɛ ɛna adwuma no kura nso ɔmo yɛ nankasa kura nso ɔmo a wɔn yɛ ka ho wɔn yɛ de n'akyi ka ho nti mu a wɔn kɔ site ne kura no wɔn yɛ ne ka ho bi na mu nyinaa kɔ yɛ ɔmo yɛ sɛ nkɔmɔ nkɔ fie ɛna Kwame deɛ so bi ka no ɔmo bi ka gya ne nti kana yɛ sɛ ɔmo bi hyɛ ni pɔ yɛ a ɔyɛ wɔn yɛ na ɛyɛ adwuma no ɛna afei nso kɔnfɔ baako agyegye paa wɔ adwuma no ɛfɛ no kɔnfɔ yɛ ɔno nso yi aba nyɛ kyɛ sɛ ɛkɔbaa na busua no wɔn ahyɛ da nso mbɛtɛ saa na kofi wɔn nua no nkura mpo a wɔn ɔmo ɛyɛ adwuma daade no ɛnna kofi no nyɛ bɛtɛ saa sɛnsɛ Kwame Balas no wɔn nfie bɛyɛ aduanan na wɔn nfie aduanan bɛyɛ kɔ no wɔn nya na ebi bɛyɛ di mu bi kɔ aduonu deɛ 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 wɔadiara yɛ fún ɛgbɛ bɛfi nti wɔn mu etu fún ɛgbɛ Obuasi ntɛmu adeɛ ɔka Kwame Balas ɛwɔ biara nim wɔn na ama asɛm no mu ayɛ dendenden bi ama amanfo a wɔn gye anyina kofi anwɔnsɛm baako anu a ne bi aduonu a ne ɛde hyɛ di nkɔmɔ wɔn ka kyerɛ no sɛ wɔn deɛ kofi wɔn sɛ nyɛ kwa kofi wɔn sɛ wɔn nyɛ kwa sɛnsɛ wɔn yɛ Kwame Balas wɔn yɛ ɔfa so yi wɔ daade hɔ no a kofi wɔn sɛ mbɛyi hwɛ wɔn sɛ mbɛyi hwɛ sɛnsɛ abanteɛ no wɔ students sɛdeɛ bi ka kaa no sɛ wɔn mfiri koraa no bɛyɛ mfiri aduonu ndio na wɔn sɛ deɛ wɔyɛ adwuma n'akyɛ na kofi ukura mpo a wɔnyɛ adwuma bi da no wɔn mo sɛ sɛ wɔwura asase n'ase na sɛ saa so no hyɛ aseɛ sɛ ɛbɔ apiri a wɔbɛdwane na wɔn sɛ deɛ wɔn yɛ students na wɔka kyerɛ wɔn sɛ wɔn ni kan na mɛba na wɔtumi hyɛ asase n'ase na heat ne tie no kum saa ne deɛ a ama wɔn ho a wɔn nte aseɛ wɔn nso mbɛbisa nananom wɔn bisa aberewatia deɛ aberewatia bɛka no afei ɛmu na mbɛgyina so na sɛ deɛ mu yɛ bi a no wɔn ayɛ na emu no emu owurɛ ne ho afiri abusafo sɛ bi afei no adwane yɛ ne ha yɛ Akoma 87.9 FM bi ni de duanaba Kofi Asanteni Jabi obolo me pacho mami enya the picture video ayehwe sisi atifo a ehwe baransa na no nana me no kasa sisi na Obuasi sanso ehuru tutututu sisi asumdwa aba ho asumdwa aba sanso na yɛbɛka ne sɛ television no sɛ da ma ɛnnimu NCP sɛ sanso nso deɛ nsuo mu nkura mu a bɛsi dɛ kofi yɛakɔsie no sɛ ɛnna da anka mpanimfoɔ bi yɛ biribi ntia no pɛɛ bi ɛyɛ ntuo no mu din nkɔmɔ ba bɛhyia sanso ade hyɛ na ɛnu a nankasa so nhwɛmu a yɛyɛ ne nsuo nyaa ne sɛ ɛmanteɛ no bi a ɛdi anim sanso kɔhyia regional commander bio kofi sɛ ɔbɛkae na ɛnu a da regional commander ebe pie mu ewura bi si opi afọ bu ati ebe pie mu ọsan so ẹni ade se ni bebi ẹsẹ mu na oni mu di nkɔmɔ na ɔhɛ sɛ brɛ yɛ bɛba anaasɛ dwe yɛ bɛba soso oni mu di nkɔmɔ no ebi baabi neburu sɛ wɔn mu nti aseɛ adi sɛ mpanyin ayɛ deɛ ɛda wɔn akoma so ne wɔn mu apɛ bi ɛdi ama wɔn mu ansɛnti kɔmanda sɛ ɔbɔ sɛ ɔbɛkɔ na ɔbɛsan so abɛbie na emom no wɔn mu ayɛ leaders anaasɛ mpanimfoɔ a edi san so youth ne mu no ebenyina sɛ ɔno bɛhyia na wɔn di dɛm nkɔmɔ na afei wɔn mu atwa akyire nyinaa na wɔn de aba abɛsi wɔn sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa na asomdwie aba na ɛnu a sɛ wɔn yi nsuo mu kɔsia kɔmanda no ɛde to nkyɛn a sɛ na mɛburu no ɛyɛm sɛ sɛ obiara nkontɔkwa obiara ntwa obi sika na obiara nkyɛn japadeɛ deɛ ɛsoso hiita na sɛ siwere bi ɛda so wɔ san so nkakra ɛsɛ bɔɔla sika no sɛde sɛ mpere bi ɛsa ebi a wanze yi abɛtie ma na so n'ase eti ntia yɛ nyɛ ne sɛ ɛmu ɛba mɔpɔ bɛyɛ no mpude kɔ no a mpanyinfoɔ bi bɛba abɛhyia san so mbɛburu no nti ɔmbɛhyia mu wie a ɛmu akyi ɛne ebehu sɛ deɛ mo de bɛda a wɔn agye atum anaasɛ wɔn mu ntinda sɛ mpanyinfoɔ no a wɔn ba ma te sɛ ahemfo mpanyinfoɔ bi ka ho na wɔn nyinaa ba bɛpie mu ɔsan so wɔ anɔpɛ na afei polisifoɔ wɔn bɔ ban so kan sɛ kofi sɛ san so hyɛ ne zi ada no sɛ woyɛ ahensie yɛ no ɛbɔ ɔmo na ɔmo sɛ ɔmo mpɔ ɔmo ho na ɔde to nkyɛn a sɛdeɛ ɔmo twitwa amanfoɔ ne adeɛ na wɔapɛ security issue gyama ɛno koraa na nam so ɔmo police commander asante region ebi pie mu ɛwɔ hɔ no ti yɛbɛka ne sɛ ɛsɛ kofi ayɛ sɛ bɔɔra so gya na mmom issue no ayɛ bɔn da issue yɛ mpanyinfoɔ bi so ɔmo hwɛ sɛ wɔn bɛtu aseɛ kura san sɛ yɛahwɛ yi a sɛdeɛ yɛyɛ na yɛtwitwa nipa bɛyɛ mmiɛnsa na afei yɛfa ne tiri mu atwo na ɛyɛ mu na wɔtwe wɔyɛ kyerɛ deɛ ano ɔden pa hɛ taa ɔmo so hyia no a mpanyinfoɔ no sɛ ɔmo nhwɛ yi a ntuo no mu na ntie mu koraa nhwɛ yi a yɛbɛsan so no wɔsan so no ɛnya asɛm ketewa san sɛ n'ano ada nkɔmɔ yɛ ne police commander bi yɛ no obi sɛ otu ne bi yɛ ɔsɛ san so no mu mu san so no mu ɔka no saa mprɛnta obi na ɔsɛ mo a mo ho no ma wadewadeɛ mo yɛ anuafoɔ te mo ma so ndembra nti san so hyɛ no kofi ayɛ bibi ɛwɔ na mmom
empire near Boston to move this year. Na Joya Bassan. Mame na wase bibi ya besan atun Saudi Afro. We are more than grateful. Right. Thank you very much. Abusan for higher Akoma 87.9 FM. Right. Obolo Kofi mame mabua for back pebi na ona aso ya se wo me portable dwumadi na there's a breaking news I will sampa na no pay e be kwa homa so ne yakwa akofa. So sad. But Rainbow Agro